Ahemfo nwoma ɛtɔ mienu timiensa. Na Ahaba Jehoram bedi Israel so hene Samaria. Yuda hene Jehoshaphat afi ɛtɔ so 12 so. Na wodi hene mfie 12. Na wɔyɛ Awurade ani so bɔne. Na nso na nte sɛ n'agya ne na. Na wɔyi ba honi a n'agya yoe no hɔ. Na nso ɔbata Nebat ba Yerobiam a ɔma Israel yɛ bɔne no bɔne ho. Na wansane amfiri ho. Na Moab hene Mesa yɛ nwanyanfo. Na ɔma Israel hene nwanten ma mpem ha. Ni adwenini mpem ha ho nwi. Na Ahab wuye no. Moab hene te Israel hene anim atua. Na ɔhene Jehoram firi Samaria da no ara. Na ɔkɔkane Israel nyinaa. Na ɔkɔe. Na ɔsoma ma wɔkɔ Yuda hene Jehoshaphat nkyɛn sɛ, Moab hene atemani mu atua. Na wɔne me bɛkɔ ne Moab akɔko ana. Na ɔse, mɛkɔ, mete sɛ wo, me man te sɛ wo man, mapɔnkɔ te sɛ wapɔnkɔ. Na ɔka sɛ, ɔkwan bɛɛ so na yɛbɛfa akorɔ. Na ɔse, Edom srɛ so kwan no. Ɛna Israel hene ne Yuda hene ne Edom hene sim kɔɔɛ. Na wɔkyini nanso kwan. Na nsuo ni hɔ ma dɔm no ne mmoa wodi wɔ akyire. Na Israel hene ka sɛ, Ao, Awurade afrɛ ahemfo baase yɛhyia sɛ wɔde wɔn rekɔhyɛ Moab nsa. Na Jehoshaphat se, Awurade diyifo bi ni ha a yɛbɛkɔ ne nkyɛn akobisa Awurade. Na Israel hene nkoamu baako bua sɛ, ɛha na Safat ba Elisha ohwie nsuo gu Eli ansa soɔ no wɔ. Na Jehoshaphat ka sɛ, Awurade asɛm wɔ ne nkyɛn. Ɛna Israel hene ne Jehoshaphat ne Edom hene san kɔɔ ne nkyɛn. Na Elisha ka kyerɛ Israel hene no sɛ, ɛdeɛn na me ne wo yɔ? Kɔ w'agya adiyifo ne wo na adiyifo no nkyɛn. Na Israel hene ka kyerɛ no sɛ, Daabi, na Awurade afrɛ ahemfo baase yi ahyia sɛ ɔde wɔn rekɔhyɛ Moab nsa. Na Elisha se, sɛ Asafo Awurade a migyina n'anim te asie yi, sɛ ɛnyɛ Yuda hene Jehoshaphat anim na mehwɛe a, anka merenhwɛ wo na merenhu wo. Na afei momfa sankuboni mmerɛ me. Na sankuboni no rebɔ no, Awurade nsa baa ne so, na ɔka sɛ, sɛ Awurade sie nie, muntutu mena bɔnhwa yi mu. Na sɛ Awurade sie nie, morenhunu mframa na morenhunu osuo. Nanso nsuo bɛyɛ bɔnhwa yi ma, na manom. Mo ne mo nantwikuo ne mo mmoa. Na yɛn nso yɛ mmerɛ Awurade ani so, na obeyi Moab nso ahyɛ mo nsa. Na mbɔbɔ afasuo mu nkuro nyinaa ne nkuro a ɛyɛ fɛ nyinaa. Na mabubu nnua pa nyinaa na mosisi nsuo aniwa nyinaa na mode aboɔ asɛe mfupa nyinaa. Na nɔpa a wɔrebɔ aduane afɔdeɛ no, hwɛ, nsuo firi Edom kwan so bae, na nsuo no yɛ asase no ma. Na Moabfoɔ nyinaa tee sɛ ahemfo no reforo aba ne wɔn abɛko no, wɔfrɛfrɛ wɔn a wobetumi amia amiadeɛ nyinaa, ne wɔn a wonya nnwɔe no hyiae, na wobegyina ahyiɛ so. Na wɔsɔre anɔpatutu, na owia repue nsuo no soɔ no. Moabfoɔ hunu nsuo no agya no hwaa sɛ ɛbere sɛ mogya, na wɔkaa sɛ, mogya nie, ahemfo no ne wɔn ho adi nnɔmmata akunkum wɔn ho. Na afei Moabfoɔ, monkɔ asadeɛ ho. Na wɔbaa Israel nsabaa ho no, Israel sɔre kunkum Moabfoɔ, na wodwane wɔn anim, na wɔkɔɔ mu kɔkunkum Moabfoɔ. Na nkuro no, woburi, na mfupa nyinaa wɔtoto aboɔ gugu so mmiako kosii sɛ ɛso kataeɛ. Na osisi nsuo aniwa nyinaa, na obubu nnuapa nyinaa, Yike Haraset na ogyaa n'aboɔ. Na ntɔmmoɔtofoɔ kotwaa ho hyia bɔɔ no. Na Moab hene hunu sɛ ɛdɔm no ano ayɛ den papa ama no no. Ɔfa mmarima 7 a wɔtwe nkranta kaa ne ho sɛ ɔrete mu akɔ Edom hene ho, nanso wantumi. Ɛna ɔfaa n'abakan a anka obesi n'anan mu adi hene no, na ɔde ne bɔ ɔhye afɔdeɛ ɔfasuo no so. Na abufuo kɛseɛ baa Israel mu, na ofiri ne ho san baa wɔ asase so.